Nana. At the same. Nyame adom. Oh, yeah. Me ho ye pa na onso e. Adom. Oh, yeah. Ye de radiase. Adena odru me so kasa boko. But one coming can say. Said na wo kasa na wo de to nyon patro kasa sa mama wai. Man kasa sa adwuma no nye. Oh, minti be kasa menye. CJ Jaisa matching. Majo so. CJ matching. Me mechia no san so esi echi. Ma wo anchia me obi sa me set sen matching. Mejo so. Mate. Wo ho ye. Adom. Ye de radiase. Na krom ha ye we so ho. Eto da bia. Ya na bi mo dwen se obetumi aka asem bia na wafa ho adi. Na so eto da bia. Ya na ase obi tumi to mane. Sije wutie me. Ase obi tumi ka asem bi de to obi so. Na nipa nyina be ye din ahwa nipa na kansem no a. Obi be yi ano a na enu mo mabedane asem. Edie nti na mede wa fi sa fa ha sije. Wo hye kratafa tutu dunson ewo Ghanaian Times mu a. Ye de Shatawale mfoni ato ha sei. Na ne nyina no eye police fo nkrato mo de baaye. Ya police fo che se o mato nsa fresh Shatawale so meboa. Na ensem bia wode atodwa a kiro to social media no o meyi ho ano eye de ensem. Shata kwotro se wo be kai abrante bia na efe ne fe ne kwotire. No ye artist manager na bosom no eye obene bosom na da no eye de to so dumiensa mfimpim ye no ene edunan ti na ye 13th March 2014 ena fa ne kwotire ni pabonefo bi kobo ni tuo kuno yayaya ewo Manet Gardens so ese ho ne wote eku abrante yi efiti 2014 edbesie na ye kasa yi ye hunu ni pabonefo di sa abone se wo mawuso mo te ase a wo mokwaso an ye didida esere yenim na ensense bia koso ama abrante ba ko a wono de Lawrence Nana Asiama Hansen ya first no mo fe bulldog ne wo so ye boo god abrante na shata akwotro se boo god enimu hu bi ekwan ye fa so a fe ne kwachi ewuye no bulldog enimu hu bi na eno ho asem na posifa to nsade afresh shata no na wo hwe babia nsem ni free babia kofa ye babia de besi ya ene wonam social media shata nko akwaka bi dia mo so o shata pekasa ena shata ye imachio ena nsem bi kwa ochocho ka ho no ena nsa so ochocho sansem no ena onya adanfo papa oya adanfo nsa so ne kasumasem ensem no ye bebre no a na so shata de odi ba e bi chase da bi shata de na no odin dodo sanse wo hwe mu a enkoma yedie ne abrante ewe mpanyifo aposifo egusu yemu hyihyemu na enu ankrata ba ya Owurayire Grace Ansan Krofi yo no ne panyia wo hyenkita ode wonsam so ewo Ghana Police Service de ba ya kire se wo man kasa na nei policefo no ati court case unit ya enipa bi a yekunkum wo ma wo mo no bekasa hyehyemu enwie ye yentimi hunu nipa bonefo di sansam no sansam ti se Fanic modi anyina aka ho bi enti we na sata beka ne sa no ebebo mu yie pa ama ehyehyemu akoso enti ne oba Facebook a Saturday da benkum ya yo adena to hoyi fa ne kwakire be ma tuntum no oda mfirifira waje ne chichi ena bu god so da eye mensani fase da me hye no enti obo miensa ena mo da ha ye nei asam kasia beto kremo be kase the big agenda ya na ekoso Adom TV so no we the big agenda sat now aya Shatawale ena bu god nsemi ene fa ne kwakire na Satan kasa kire se wono no waje tum a wono so aveli ne ho akona post function mu omoye na no mo betoto nyina no wa ye ready se obekọ na wo ma disadwuma no ye nyina ye hye ba bia bekọ akosi ene sedia ehun kobodie ne beba abonten enti eno ewo kratafa tutu dunsom ewo Ghanaian Times da bokrata mu eno dan chenso a mame fa wonko ahaya kratafa eto so enan domkuma wo mo mrase bedwafie na eto nkade magana ban omampani Akufo-Addo ne na panfo se wamo hwese anye bibia kra no ka mo beso Ghana fo asene kakra wamo bebam won sa no pa no sia kase bo ayede ma wo no na ye che wo se dama fo wo go so mu twihyen edi fi go so bakuma se ne omo so mu nya adwuma esan se fa ngo ne bo ne babia kwakoduru no akoda ne atwamene
wo beto pa de agu hyemu so wo koye adwuma wo be koduru na lorry fare waje no na wa boka susuro ka maintenance sika kra de be kra no se ba bia lorry fare na aye fuel price no akogina no utumi nyampo da wo de aye na asam ya ba ko esan wo de ye kan mu ni se asankafo ni bia wo mu etwi taxi mu ni trotro ni ade no o ma famfikyire atoto lorry fares ni mu a ye kasai no nanu nkrata ya nanu memenda ya ahun memenda ya na GPRT ne GRTCC din krata ba ye e ma ye hunu se bia nka baby awokwa na nka ucha 5 to the 50 pesos no ene wo becha 7 to the 50 pesos wokwa sa baby akwatena trotro ni mu a se lorry fare driver for na kasa na atum because omo de sa transport fare ntumu no e ba yansana fuel ntumu dendendin e ba nei akodu 18 cities ni 23 cities ni akire no enti se na bi ma fa akire eno masande lorry fare no ebi aka ho entiti mamufo no so musu no ena samabuginapo ne eye ne fo John Abuginapo ne fo ne da ha ya wode eto omampani anim se aban no moa na won so Ghana fo asene kakra because babia nema ekeka kono ya broso de amatemamufo no eno so ho asam e wo Ghanaian Times mu na ye share daily graphic ha na eno so no famu amane ma wa wo hye katafeto so miensa asam da ha Justice Francis Short kane no na wono ena ye commissioner woda sraja no ene ye Commission on Human Rights and Administrative Justice na wode nsem bia tudwa ya wo kire se wo hye tumi a Ghana eye 1992 amamra no edema omampani bi obetena so no wose sododo ena tumi no edroso dodo titu krompo ni tumi e ma no so be appointment wo be paw empanyefo bi di o matoto di bia no ene nyumako bia no wose omampani tumi na yede ma no sa kwan no so no edroso dodo enti ebroso wo se ensakraye bi ba e wo amfim eye afiapem ya ahankro ni aduakro mienu amamra na wo mkyekire ye no ebraso a wosen sakraye ebam na eye dwuma sere ben na omampani anase amampani ahodo a wo mo ebeba biem no wo mo tumi no eso ebete kakra na ensem wo nyina no wode tudwa na eye dwuma de sonko ya wo hyemu a eye IEA Institute of Economic Affairs ne fa eno no eye Professor Mike Okwe Center for Constitutional Studies ena wo mo eye sa forum ya empanyefo de kwache wo madwen na wo hyemu a etipo ankasa na eda so no eye 1992 constitution ni emu sakraye omampani tumi na wo kita edi de dwuma no eno emu ena yewra Justice Short ede sa asem baye wose ebroso wose sakraye bi ebaso ewo 1992 constitution nim eno ho asam eda ha medo bekwa katafa etoso dunsia na ya hye wo ho mo qnet megidi se meka qnet yi wo bo tinko wo party asam wo honom ene de mpanyefo eka qnet ho sama besori pa wo krowe mu a wo mu a qnet fo abu mafa so wo mu magye musika ne wo mu so mu eka dwie na ka yagye musika wo mani bo mu ho so ntem no enya asam ketwa na ye ka sei Ghana ha sa wo de ka asam pa qnet ni ha biem empanyefo adissolve ne nyina ene se kita won sabo so me ne da na etoso aduonu won fimpim mienu ene aduonu afi ya mu no aduonu mienu ya mu yi na ene judgment ekoso ma Justice Jennifer Abnadadzi etina dwom ewo eye commercial division Accra High Court honom ehye se qnet wo munyumadie wo kwan bia so no wo ma dissolve enti obi ba won chebe ka so for qnet a wotumi eyi potifo so tire mo che no ne nyina eye nsem bia eye de attorney general no de kodan court eche se qnet fo dwumadie a wo mudie no eye aye no ho tse ponzi scheme eye anamon bia wo muto de bonkrofo kro no bonkrofo podi nkrofo sika bonkrofo efom enti ano so court tena so je ensem a attorney general de kodan no nyina atumu ema ekwawi eche no mo dissolve qnet no enti Ghana ha no ye ni qnet enti se obi bobo ewo ne man so da ho si a tro qnet no mo ye advert and patro Ghana ha qnet ebi ni ha Ghana ha tie ni ye ma me say Ghana ha say qnet ebi ni ha enti wo so ye panya na da qnet ano na ye manager wo ye officer na se bibia tesa wo qnet mu no it has been dissolved na eno na ebi bitasa so o magige ebi mu so sika kwakohyemo ebi ho akodim na no so ho asem te sen ye kwadi man no so hyemu ne ye beje ne ye de abrɛwo na ya hye se de tie katafedu so etoso ensia ha yan so no wo behwemu a ensori ahodo nyina mu akandifo
ekwa so mampani akufado ewo Jubilee House na wo mu dia to nanim say obi a waye galamsey yibie ya emra no ache na supposed for ate no no emfa hu ne dibia ekita no empanyefo ma emra no ene sa nipa no eni na wo mu wogidie sese sa nioma no ekoso na emfa wo ne amanyoku a wodom emfa wo sa wo ye ohene emfa wo so ya safo panyi emfa wo sa wo ya assembly member emfa so ye mrase bedwani ana ban krache pani no sa wo koye galamsey no na emra ne so mu sa ya chewo a wo mu mamra no nya adwuma na prosecution enkoso eye jeli krampo mu fa sa nipa no enko na eno no ekoso a ebeboa ye ama sa eye galamsey sensem ni ho amane na yetitin bebrebe ni nyina no eto atwa na wo hwemu a delegation ye ko Jubilee House kosra o mampanini ne kwoto ato adwen edi nkobo fa sa galamsey ho no na eye Christian Council of Ghana, the Catholic Bishops Conference, Pentecostal Council and a Ghana Charismatic and Pentecostal Council, Muslim Council so no mo ka ho bi eno mo nyina ekọ ho ekọ nsansa hwe no enti eno so ho asam ewo daily graphic katafa etoso edunsia enti GJ so ame kwa katafa to so adio no ewo daily graphic mu Ghana Journalists Association no yensebtwefo nyina enkabobuku na empanyifo atu anamo pa bia won se abasobo enti the current GJ executives ya Albert Jumfo eda wo mano no ya beka se mu bodwumaden monkoso a enye ne sa emansabtwefo ene sen 2 million Ghana cedis ene sika bi o matwa to ho no ma wo mo de bebo ansabtwefo bi a wo mo dwumadie mu no enipa bi de wo mo sa keka wo mo enipa bi aprepra wo mo enipa bi ama yawde bi ana sinto bi aba wo mo ho a ye kasa wo mo nimo bi a obabia wo mo se sa 2 million Ghana cedis ewom eno achi soso no wo mo sanso ede sika bi esi ho no mo de aboa se wo bi wo ho no ma na wakodi ne dwuma bi ama na konya court case ana obi edi ne boni bi akwakoye court asem ena mo se oni sika ntino na be ho ana asem kwampo do wacha so wo mo se sika no eda ho se wo yɛ nsam twede ne wakonya court amane a ana se obi aye obi bi na de akogina court a ene kane na nka oni sika enti nka betwa abo no wo mo so beta wachi ta sika fam no na watumi ato aso akodu senkunimdie ebe ye odia e wasa court asem kanimu eno achi so no omo de bi be san so aye workshops ahodo ama ensemtwefo nyina so no agentete ne osuahu kakra ewo dwumadie bi omudie mu ni nyina eka sa 2 million Ghana cedis ho enti Albert Kwabena Dwumfo na president edema GJA woni ne dom na wo mode sa ensebu yetodwa enra wo mo pa ho entoma ewo enkran ebra na wo mo ehwe enra na ye international day ya wo modi ehye asikwan se basabasa yo ne abonefo sama enipa binim edin samtwofo no etu betwa enti wo hwa se ya Justice Yoni Kulendi Supreme Court Judge bako wono ni mfoni edaha ya na wo chia Professor Atodankan CEO no ewo kwa mixer center no so ewo ha na empenyifo ahodo bia na wo mkeka ho mu nyina kwata akire ema dwumadie ne koso enti daily graphic emu so de no samtwofo ya te depa bibia be enti wemu ene ensama hodo enti hwe daily guidance so a Qnet die ewo katafeto so nsia na katafeto so miensan so ekasa edefa asafo hodo mu mpanyifo a ekoso mampani ewo Jubilee House no na eno achi so no AG ya Attorney General no ye kasei womo echese November bosomia de to so enkron na Aisha ho anasem no ebesan asori biem ewo eye court na womo hye eho asamaka na sanso ahyase Aisha ho anasenka no court sem no echase November 9 AG ebefre adansefo makomakudu bako na akogina dakam na wo makasa enyo so ho asem ewo daily guide da bokrata yimti no CJ Odaroma amania me de brewi hana me di si ayewa bomode na ye adwuma we ma me wate wo ye me kromu ni ufrobo onti eja na ye de kosa pepepe na me ba trouble fry wa ma me na birthday ahoro miensa ene kita me ameye ivia na de aka nyina na maja e de ama Chief Jerry Forson na wato aso ama na pacho ai fatu aso ma me wate enti me kwama ni mu dia na enkrata ye kitami efri Owura Sharif apia enchen oye communications manager Ghana Integrated Aluminium Development Corporation echenti afeno GIADEC wode nkrato we emma na yere Owura Rahel apia
ya Wodankwa Institute na ora apia sa wotie me ayi wasumpa wura ese yense obade yense munhane ahode emfa mawo wo se wo musa ne gidie ne asa ne som ema ne kwan ese onwehye wana se onwehye happy birthday na so na modoson ko wo ma wunti na wo ye ne yire no obreki sa record no na wo wia wakosebo ne fache ne nyina ne se wo se wodo ye pa na se wo se owu akwa babie ma enka wo na obeyiwu ese wo ye ne yire wo se onimu de enti Nyankopɔn hyira no ba kama oba wakoma pa na wabadaye te se wo so yo oba ye no bobra na se de bia ya wo se oba de memma oba de emma sere empa wanimu da oba de no onye okese o say you have been a perfect wife and he couldn't have wished for any other than you enti no orayire Rahel apia Nyankopɔn onhyira wo na onye okese wo so nkwa na nyina aka nyina no obade ema yedie ene nkan ko na eni wanim we efi wura enche ene ode ema happy birthday to you Rahel apia Nyankopɔn onhyira na onye okese na eno ochi so no me nua bema kwame anum chairman ye ene no ewo Adom newsroom o se menwehye Pamela na Akushika Brown uwo PURC Greater Accra Regional Office ene wawoda ene wanya 40 years inti Pamela you are fortified Nyankopɔn ensha wate na onye okese enti we efi research and corporate affairs team ye wo PURC ena wo mo wish you a happy birthday enjoy your day Pamela we all love you nyame shoma wunyini emenya 106.3 years na onye okese sanso ena neda ya kro ya nso no eye raba ko a ye friend Foxy Popo our First National Bank Tema branch Foxy Popo First National Bank Tema branch and woda happy birthday to you Foxy Popo ya misha no onye okese ya de wusi Gloria na najwa sie do a happy glorious special birthday enkwama enhira yedie ene Adom ena yes ona Adom online na intino Gloria na najwa sie do a happy glorious birthday enkwama wate nyamenye okese afisia panso nyini enkwam ene apomude papa